sekutu sebam ye mwachigo sekutu sebam midian go fusewa sekutu sebam DL kase body hinta no ne pa hontoma DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Efitu mekane share yen. Ewo Facebook no se na finsi YouTube na kasebo no. Yemfa emu enchiremu ensomo. Yensha kasebo na se FM free asante maintenum. Na awraho sama abeto DL kasebo pono so awiai enchiremu a. Enbrada nkwanhia brane esiye. Awa sentimentemu emram asa hwe omanga na yatena yeso mekire Environmental Protection Agency mpenifo nombo moden a ene nsantwerefo ebo anan so mukwa kopiem wo boase ne potem efiri se wo manya nte yese nipa bi enam kuntuna ase a wonom etufu magudie kwati kwan so prepare kire ese wo magana yensuo yatena ye yakwaye ende ekeka ho wo mayimu nti nomka koboban se be ya sana muntu anipa bi edifuru pe etu no entimi enkoso sa na emna adwumade ni kwaso mbo mmade akono omonko anko ena wonom ne nsantwerefo eka ho a wonom enam saa kopie mu ewo bia ba kwa ne wa sentiment mu kyem se ho ye fra wonom se afari na afari ho no no ena koto odwa se yipi mpanifo ne nsantwerefo no kudu yampa ne yampa nuane yampa enam galam se de nipa eguma wonom se nsuo ese akwaye ese omaga na atana ya in fact ne ehomete pam ne no ena yipi mpanifo ane santwerefo ne se debi de mu ye itie mranti ese de mko jamra na mpone nkofo yi swade ye ne galamse fuyi wase hwe mapa adwuma ma ye won aban ba ye be hwe bo mo mbo hye na mo hye de madi so adwuma ne kurum yenye ba bi ye tufu magudie kakra bibi kakra kopodjo ya na kotua ma fees am be ye rough omoto hye yipi mpanifo ne santwerefo so ne anya agro ena yipi mpanifo de mirika tente ne nsantwerefo ene mutu omoka gidi o fofi antoate na wadwade abamu a nkwanhia si men nsantwerefo no mu mmien yom da sese ne nyame anem ne kure ni emu aden akase betwa omonan na akire din na mekese no eye yipi mpanifo chimsa sem na sino mudi ya opa vise nya se ne mope no ne mu aya pa ne yanko nyamba ne boni ono de tonkra edi free asantemantem ne din ede Samuel ofole bo atenchene kwani koma bisa ne se asem we no mu nchire mu pa no ene sei Same Menia wadaruma metonka mejoso mahao mejoso blu wadaruma kasabo hene nempom di sei nyankopon adom ne ho de na mo so e ya me adom ye ho ye na emperifo ase de okwa aten de oba aten de ogina ho no no ono ene aten trodo wona butu asantemantem endrada insembe ne si ye ewo mra yipi empanimfo ne nsantwerefo kopie mu afale no de apotepa ne si ye wa santemantem endrada yo menua medase mianchia DLFM metiem awa asante mantem menua medase nansane na EPA the Environmental Protection Authority no 24 estate abrobo awa asante mantem ya se eye anano na sande eye ukrada no na mo sase kokopie mu ewo anya kwanta ewo asante bekwai municipality na abro koduru ho no mo se chamfan mfidia etupom essence asite koko ne mmeno ehonum ana Ghana fopi na befo mfidie no edekọ eye enkro a atwa oman Ghana ho hye nka ne sada se wo oman Ghana mu district no mo die galamti ewo honum enti omukọ honum kotutu omapunu nyina eka kiro mo se until further note so menya eye enkra afri eye EPM penifo ho no ma mu biala mbie shop no mko se obi hye ebia manso to breakroom Enquires after not or ye galamse ho nyama no be machine bi ato a onya access ena meto saa nyama ni bi en obra mututu mu na asa na ewie ye no na empedifo ana se do da no se tanyini pa o ye EPA no eye CEO Professor Nana Ama Brown ono one di lead n'anim ana so di edom n'anim ebere pie mu a asante manteme so mo bo ahwese ibetu saa nkofo no mudi saa nyamna nsam afen en kure abran penifo no esati ye ne di enwa na me ameka se yan kaza na bi
yɛde ka bɔ amane sɛ na meka tim no ho na mpotupuru ɛba sɛ yɛkɔkɔyɛ commission ɛwɔ Amansia West District Manfron Kwanta nti ɛmame ɛtwe fan sɛ ne ntimi ɛne ɔmo nkɔ ɛmame kɔdwane ɛyɛ Amansia West ɛkɔyɛ commission no ɛwɔ hɔnom na abra tim no ɛkɔɔyɛ ne deɛ na yɛnuanom multimedia ɛfo ɛka ho sanso ana media general ɔmo nso ɛka ho ana afei other media houses no ɛyɛ makomako enum ana mefa sɛ media houses nyinaa na ɔmo yɛ enum ana ɔmo ka ɛyɛ EPA mpanyinfoɔ ho a ɔmo kɔɔyɛ ɔboase mainstream ɛyɛ adanse mainstream sɛ ɔmo kɔ hɔnom na illegal miners fo a ɔmo nso edi ɛfom agudie na ɔmo mfa mmara kwan so ɛyɛ adwuma no ɔmo hwɛ na ɔmo asɔfo saa nkɔfoɔ no nyinaa na sɛ ne bɛyɛ betumi aboa ma ɔmo mpanyin ani sɔde hu sɛ ɔbɛboa ama ɔman Ghana yɛsi yɛdɛdɛ mu na sɛ yɛbɛsi ɔman Ghana nkasa ne galamsey no yɛtu ahyɛ no atumi aboa na abla ɔmo kɔpie mu ɛwɔ ɔboase kuro baako a yɛfɛn sɛ dadwen de ne kɛse kɔ ɔmo dwene Ghana fo ho paa yie wede ɔmo anwene nsɛmtwerɛfoɔ ho o ana ɔmo anwene EPA foɔ ho daabi ɔmo hu sɛ yɛn nsɛmtwerɛfoɔ na yɛka ho yɛne EPA foɔ abankwa de daabi ɛne ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ahye paa ɛne nsuo bu a ɔsɛ ɛbo ɛhwe paa yie na abla mpanimfoɔ ɛpɛ baabi de ɔmo tie wula ɛne ade na mu nyane ɔmo nyɛ sɛ right for your life ne ade no ɛno ana EPA kaa na media house nipa mako mmiɛnsa ɛna na ɛka de baate no na ɛdɔɔso na yɛkyekyɛ yɛn mu ɛbɛdi fuwei ɛna ebi so fuwei na yɛnyɛ a anaasɛ sɔre yɛnuanom nsɛmtwerɛfoɔ a na ɔmo di convoy de a sɛdeɛ dispatch rather ne yɛkɔ na baako di anim na ɔbɔ abɛn mu mbie mu no na mediafoɔ no a mprempren ɔmo ho aka no ɔmo na ɛwɔ saa deɛ edi kan no mu a convoy de ne bɔɔ break ne saa na ɛsɛn sɛ na kaa ne bɛn ne ti no ɛma ne yɛ sɛ ɔyi ne nsa kakra afiri ɛyɛ convoy sɛdeɛ bɛyɛ ɔmfa nka convoy de no na abla ɔyi ne nsa saa na te sɛ ebi nua ɔtie si another lane no nsa na kaa baako nso kia saa baako asɔ ano a ɔreba ne ne tɛn DLFM yɛnuanom multimedia ne media generalfoɔ no mprempren ne deɛ ɔmo gu ayaresabea na abla yɛde ɔmo firi ɔboase ɛbɛpie mu ɛwɔ kwanfɔ no akyi na yɛsɛ atwa mu ɛkɔ ɛyɛ asɔre no na menua hɔ ɛna mprempren me no nkɛsɛ deɛ yɛnuanom maako mmiɛnsa mprempren ɔmo ho aka ne deɛ baako ɛwɔ kwanfɔ no akyi a ɔno ne nan ɛyɛ ne sire mu a ɔde gyina ase sɛ ɔgyina ase a ɔtumi ɛto ne nan ɛkɔ n'anim ɛbɛ n'akyi no baako ɔno deɛ ne sire mu no deɛ emu ebupen a ɛbɛ den ɛde ama ne sɛ ɔbɛtumi asa ba mprempren sɛ ɔbɛyɛ nsɛmtwerɛ adwuma ɛde aboa ɔman Ghana mpo waka bi ɛde ama ɔmo ne die no ɛbɛyɛ den ɛde ama ne paa ɛnya asɛm ketewa ɛna yɛn nuanom a ɔmo nso gu asɔre hospital hɔ no nso no me nua ɔmo ho na wɔn sɛ kaa na nya pem saa na sɛ kaa ne baabi mmoamoa nhwɛ ne adade paapaa ne emogya ne adade ɛwɔ ɔmo ho ne nti no ɛno nso ɛkɔkɔyɛ den paa ɛde ama ɔmo before sɛ yɛbɛka awia prɛmtu bɛyɛ kasiɛbɔ yi yɛbɔ mmɔden ɛne yɛn nua baako a ɔno no ɛwɔ multimedia ɛdi nkɔmɔ ɛma wɔka sɛ sisi adeɛ Nyankopɔn adom ne ho yɛ na ne ho yɛ no mpanyinfoɔ ɛma n'akonya sɛ yɛyi de sɛ ɔmmra fie na ɔmmɛdidi anaasɛ ɔmmɛyɛ sɛ ne nyinaa ne sɛ wode ɔnim sɛ ho yɛ baa dɔktafoɔ nim bie mu no ɔho nyɛ mfa mu ɔmo nti no ɔda so anaasɛ ɔmo nyinaa da so wɔ hɔnom a ɔmo ɛgye ayarehwɛ a akɔyɛ awerɛwosɛm paa ɛno nam so ama ɛyɛ gyigye mpanyinfoɔ a ɛwɔ Ashanti region ha sei ɔmo branch mpanyinfoɔ no ɛde ɛyɛ press statement anaasɛ reason bi aba abɔnten a ɔmo ɛde ɛyɛ akɔnsɛm ɛma yɛn nuanom nsɛmtwerɛfoɔ sɛ yɛn ka ma wiase afanya nyinaa te sɛ gyigye ɛta ɔmo akyi kɔpem sɛ ɔmo ɛbɛtɔ ɔmo ɛna afei nso no ɔmo de awerɛkyekye nsɛm ɛɛkɔ ɛde ma ɔmo yele no ɔmo mma ɛne abusua ɛne titiri ɛyɛ offices a ɔmo wɔ sɛ yɛ DL multimedia sɛ yɛ any media house a ɔmo wɔ mu no ɔmo de yɛ akɔnsɛm ɛɛkɔ ɛde ama ɔmo right Sammy okay ɛno adeɛ mɛtena kɛsɛ Nyankopɔn ɛna edi mi nso mi ho afɔfi ebi a mi dim sɛ deɛ nka kaa no koraa no kama ɛkɔfo deɛ nyɛ nkwanhyia no anaasɛ deɛ na media house fɔ no bi guys bi kɔkɔfo yɛ no ɛna nka bi anka me nso bɛkɔ tɛm deɛ a right Sammy mame Nyankopɔn ɔne me adi nie paa medase mame bi sa wo sɛ sese no saa nipa bɔnfo mutu galamsey yɛ anka mpanifo kɔkye wɔn ma kɔfa nsɛm wedi aba no ɛna mo bɛn na posifoɔ anaasɛ anti-illegal mining team no atu ɛde afa ho binia wohwɛ deɛ ɛnura esiyɛ ɛwɔ boase dadwen ɛyɛ adansemɛ mu na metimi aka sɛ yɛnuanom miners no na sɛ galamseyfoɔ no ɔmo ne mediafoɔ no ɛna afɛ GPAfoɔ no ɛne yie sɛ mpo mpanyinfoɔ no baayɛ mpo no ɛna bi ɔmo sate no mu yɛ allegation bi mpo deɛ a nka yɛ different wɛde ɔmo baayɛ no so munya abotrɛ mo fɔ mo na deɛ nkupɔ mo mmla mo nim ne yɛn kasa na sɛ ɔmo nso ebi ɔmo adwene mu hu sɛ dabi tiɛ sɛ bɛyɛ nim ne no mo kasa
ya gu bi wo TV so ya TV wo DL say ya chichi bi wo mo kwa fiase enti ya ne ya makra ne be jobo ye no nya afaso ano afa onya shabo ano afa de obenya bia no fa de exam twafo no so no mo de ba titiro mo tagate ye ni sem twafo na omoka EPF no ko say ye mom na ye tai e ka mo sem Same me asma me bisa one sa atena wo no posifo ne mpanimfo atumi atu ho anamo se nipa a mutu sa anamo na omokwa prepare nsɛmtwerɛfo ene yipi mpanimfo na de ba anamo na mpanimfo atudi afa ho sesei sa nipa kɔ na mokotu sa anamo no mo wai tisi a me no ka say de eno ana issue no ya pin na ye wura ne de ye ntimi hu se yipi boss no ye maame amma brown one mpanimfo di ho kombo anaso mu ni ho kombo ne ntimi enkenzi su dia se bi ho anamo anaso mu nti wada enti bomodi anafo ani di akire beto benkum na nimre se beba wo nkye nimra beji mu nkyire mu wai menso me da so wada roma all right amanu boni oton credit free asante mantemu Emma DLFM 106.9 din e de Samuel ofoli boaten dodo abono mane se mesco e na wote se nsɛmtwerɛfo eka yipi yekuo kwa akɔbɔ se be ya galamsi na tuo betwa galamsefo no etua aguomo so bɔbro ho no ma mu dwane ankwanhia si sɛmtwerɛfo makoma miensa prepare biom de sisi no emu oden sika asɛm de medical kadada senka be ya enka ban only create state of emergency na mo ma sojafo no nkɔ se galamsefo mo adwene se sebe se adwuma ni o mayim ha senti o be se Ghana na Ghana body a ye ma sojafo no nkɔ banye ye hia wa na ye no wa wie because it too much galamse we ya ho ena nam so nipa makomaku 8 including defense minister owu ya wo kurayim wahu se nkan bra so kan ya mfa fi anka hwɛ kam kunkum wo mo nipa 3 sɛmtwerɛfo ekɔ akɔhwɛ abeka wahu wi mo deda sisi mini asebia na maka yento akase bɔ ne so Yantua Kasiabone na Economic and Organized Crime Office yetwa ne tia frɛ no Yoko abomodian ehese omodi ombetimi ako ati aye kronobo ahodo ene bone ekoso ewo manyimu na Yokofo ene Qnet for akabomu akwachi nipa 320 omu ewo Kumase efa anti-human trafficking ene anti-fraud aye operation eno ekoso na ehase aye ndra yawo aye obubo bosom ne de toso nsia won fimpi mienu ne aduonu numa Chesa wosha anti-human trafficking operation na ekoso wo manyima we eni de so pa omabomodin etimi akoye na Yekofo abomomodin abubu eye network a eno no mudidi eye niema bone so ewo manyima omo no mafa ye Qnet business model no so ana mudi sansemone no ewo manyimu no mu chema ya de Yeko anti-human trafficking unit for edi juma brekromu a akomiamia bebre akohyeso betimi acheche eye nkrofoni nina omo honom na assessment Yoko for the betu ja hm say eye suspect be 25 de a omo ana omo bomode na pobu akoso nina na omo no mu di anim sanso ana omo kofa nkrofo etimi ba na chese sebia hyawo ana ombeba wo man nim no matimi achi wo mu na eye duonunum sanso ana victims be 295 on so omo so ye dada wom edi omo ba ye se ye ba be pay juma ma wom nina no eye ade omo bomode etimi achi omo nina na sese ne de ade omo ye screening ede ama wom na afei omo atimi ahu so meye hwehwemu ede afa eye niema a course nim na omo chema na watwe mienu ntam de ewo kaso a ade omo de atimi chi ni paduonu nsia ewo honom na omo wie screening ni na ade omo de atimi aye hwehwemu no mahu ne ekoso na omo nyina so ni na so omo de atimi ahese niema bone ekoso ni na no atentine ne ebetimi aye adwuma na omo fa ye Ghana anti-human trafficking and economic crime laws nimu etimi ahesa atentine ne ebetimi akoso enti enipa hodo a wonum video eda Facebook no so nyina aye Qnet saponi scheme fo ni binie wonom adada manfo ma efra manfo krum amanfo man so aba Ghana ha ena Ghana fo pi na ka ho a mebu no mkopa adwuma ye san nyina ye na da de bi mo ebo ahyewo ne bi so fraud na omodos omunya dodo aye sen omeya 320 nipa mako aha miensa ene aduno aha miensa ne aduno 320 ene ya trap wono ma human trafficking ene ekoso asante mantem na kwadwo asante mantem mponi na mo bank na hanom dia yentwa so
na oba Facebook no so DLFM 106.9 ya the video na to suntu ba benya bi na wahwe na ahomete na emobbo na ya to akasebo no so anyira mu wo Ghana mampeni John Dramani Mahama kache na ode smart dwe kiremi sem omanya tena se adwene hwahunu sei edu ba bia omai Ghana hone ne ho sensem no ha adwen yi pa yen kan na wo ho no ma wansa won kan na bonani se frɛ se bi bayfo obetu anadwo frɛ sa na kire din no ma prapra kire mai ochina ba ne se ha adwen ni senti emperifo atena se e de new solar project bi dia ba beboa pa momen ya hone ne natumi akɔnani ma 24 economy ya Ghana mampeni adwene ho so ode bo mem na beboa momen so emebunu pi na atumi enya dwumaye e wo man Ghana na mna Ghana mampeni John Dramani Mahama ode asokɔbɔ fom e wo dwumudi kɛse ba bedi eno no ye solar energy project ano no awia bo a na enya hone ne de ade dwuma wo manyim ekɔ e wo Dawa Industrial Park e wo Agoto e wo Ndrada na Ghana mampeni kirim sem wo hwɛ na mutuo na sa new solar project ne bɛboa pa mama ya hone ne no etimi akonka ne yipa ma ya nyinam kane ne ade ne so etimi eje ne naso yipa na Ghana mampeni kirim sem sa na mutuo ne nyina ne se wo pese omoboa na o man Ghana nyam kane ya no etumi gya ne naso na timamufo nso etumi nya adwuma ye se be ya mo amuju so nyam kane de ya adwuma no mo bre enkonkon ye kwa e wo manyim Ghana mampeni kirim sem enyinam kane ebo na ni frɛfrɛ sa ha adwuma yefo pi enam sunti edu ba bia adwumaku ahodo otumi ye adwuma yefo adi enti opese fa sa kwan we su no boa na adwuma yefo a mu yuso enyinam kane de ye adwuma no botumi nya sika na munya bi de tua abusuafo ka na Ghana mampeni kirem a ohwe ne musa ne mo foforo mutu no betumi aboa me ya hone ne ho sensem no eye renewable energy no ye betumi ye mo ha chichem be ye edunum 15% na boa me ye energy no etumi akonkane Ghana mampeni kirem a yanka nkyere Ghana fo nyina se de ne da so aba no be boa pa o ma Ghana enyinam kane no etumi gye ne naso adwuma de awdo ye die wa enyinam kane ho sensem ho no etumi akonkane e wo manyim. It's not just the future, but it is also the present. This project shows that Ghana does not need to choose between economic growth and environmental protection. We can have both, and indeed we must have both. Distinguished guests, the Solar for Industries project is not just a power plant. It is a message that Ghana is prepared to lead the next phase of Africa's industrial renaissance, energized by the sun, propelled DLFM by innovation, and upheld by our collective determination. As we cut the sword, let us remember that every light that shines from this solar park will illuminate not just the factories and homes, but the aspirations of millions of Ghanaians whose dreams rely on energy and power. Let us build this project with integrity, speed, and purpose, so that when we return here to commission it, we can all say with pride that this is the dawn of Ghana's clean industrial revolution. I wish to thank you for coming, thank you for your attention, to thank our partners and everyone whose efforts will turn this dream into a reality. The future we're creating requires partnership rooted in trust between governments, investors, communities, and the environment. And this project, Solar for Industries, embodies exactly that spirit. Our long-term energy vision is founded on 3 pillars: 1, sovereignty; 2, sustainability; and 3, security of supply. Sovereignty involves generating more of our energy locally and using the sun, wind, and water provided by nature to do so. This is how development should work. One project generating many opportunities. Ladies and gentlemen, as we pursue industrial growth, we must also restore our natural heritage. Our rivers must run clear, our forests must regenerate, and our communities must breathe clean and fresh air. The Solar for Industries initiative supports the wider environmental agenda, aligning with the Blue Water Guards, the Tree for Life reforestation program, and the Clean Ghana campaign. Enwachi ena Ghana mampeni esa 27 so no chirimu na se koto dwa wo appoint eye public account committee for anim say wo hwe eye asoye din da wo so ye power distribution service etwanity a eka ne se PDS for nam dwumadi omudi ye na ase ansa da ankonka na momman ena Ghana mampeni chirim say wo hwe power distribution services for nam enya ade a enye na momu no ni nyina ne se wo mbɔ mmɔden kwaye adwuma wasoye ho no mo madi o magana hwambo na yade papa na mo man ya timu no sabe
Yɛde adwuma hyɛ obi nsa na lakadase kasa kakra obedi nti ɔnwene ɔmanyi ho na ɛkɔbaa ne sa na mmom sɛ yɛka sɛ PDS yɛade bɔne a na ɛnte saa koraa. But let me also comment on what is possible if the public and private sector work together. I know that there was an attempt to involve private sector in power utility and at the distribution level. And we all remember the example with PDS. PDS was not a bad thing. It is just that it was handled wrongly and many people had personal interest in PDS, and that's why it failed. But there's something to be said for injecting private sector efficiency into public utilities. And I gave an example, a high ratio of power, and they don't see blackouts the way other places do. And so there's something to be said for private sector participation in utilities, not only for electricity, but even for water. Ne kwakura mo no ena Ghana man penin eche ne kese mu a ade hia mo wo sora e wati fido mantemu mote denne ene atadwufo wa ma kwan no ode abeka eye big push agenda no ho besiesie akwan no mu adam se hurɛn ni akwan abade hu sensem no ebekwayi pa o kiremu a ye ma ye ho mfie mienu oman Ghana akwan ebeye te se eye bibima atoye fam ha se ni ye pa akwan ba ko a ye di akwan aba wo so a ebeye akono ne mu bɛda hɔ no ma yɛbɛka sɛ yɛ kwan papa pa bi mam ha sei na bɛyɛ Ghana enti yɛhwɛ animu mfie mienu akyi Ghana fo bɛhunu sɛ yes moto papa na Ghana man pani John Dramani ma ba yɛ no ɔbɛsoma man ɛwɔ kwan pa so. And I wish to repeat my apology and regrets to the people of Ghana that with the start of Big Push, the whole of Ghana is going to be a construction site for the next 2 years. Wherever in this country you go, roads will be being constructed. And so I ask Ghanaians to be patient with us and to accept the inconvenience, because 24 months after the launch of the Big Push, you will have the best roads in West Africa. For the past few years, this strategic artery has been allowed to deteriorate. Potholes, failed pavements, and broken drains have made travel difficult and hazardous. The vehicle operating cost on this road has risen by nearly 40%, DLFM, and travel time 106.9 just between Wenchi to Sola and Wa can take up to 8 hours. Ani a woti ye Ghana man pani John Dramani Mahama. Yentua Kasiaba ne National Disaster Management Organization NADMO abekasa e de afa dan a eye student nurses omowo eye Clintabs University College of Health and Allied Science no ewo Clagon ewo eye Tema West Municipality nim chemu se sane dan ne tebia etie no anuonyam hye enimu kra esan se omonkwa eda esanyemu no din semi edi tudwa wa bre dan no ebugu eye mame bi ne ne mamienu so moprepra emu adin ye pa na assessment ye NADMO officials for ekoye ye kire se no hostel no sane etie ne de ehu hia se eye nipa ebetimi akotena mesan se tebia no enya kro de kokobo edebo eye of management omo ewo university honom no ne nsamtwefo etwetwe nkomo ewa bro mu konhwehwemu ewo site honom ana director of Monday disaster ewo NADMO eye Maxo Emmanuel Nibe edi tudwa na ochemu sanhwehwemu edi kan no eda na di se ade edan no krampo na omusi edi ma student nurses no oman koje permit ahuhia into na ye structural standard ni na nya ade a omutimi ehu kwan ombefa so mbesi dan no nam sunti no ana sa highway etimi eba no dia tudwa chemu se school for no vacation na ade obebo modern akoti etimi asi dan na no sane ebe ya structural assessment na no ometimi ayodin sense. You can see we've written on their wall as at 17th of September. He came, they were asked to stop, so they are somewhere in the interim to provide all the necessary documents. Again, the engineer has recently seen some other developments that he's been cautioned against as well. For now, because the building went down, the grounds might have shaken, or I wouldn't say might have shaken, the ground should have shaken for now. So actually what we are doing is to get all the, because you can see there's another development right behind there, so that whatever would have affected it due to the shaking will be taken into consideration. So it's not what used to happen before, it's what will happen from now.
Eniya uti aye director of Monday disaster ewo Nadmoya Maxo Emmanuel Nebe. Enwechi ana municipal chief executive edema Tema West Ludwig Totime. Edi tuja no oche museye developer now no ebe share dynasty asino. Enya adempo obeje approval edi free assembly no hono menso sha sese wo si dino. Na local authorities for so bomodin the stop work notice eko hono man sakrampo ne dino ebubu. You can see we've written on their wall as at 17th of last month, of September. He came, they were asked to stop, so they are somewhere in the interim to provide all the necessary documents. Eniya uti MC Tema West Ludwig Totime. Na le krakra mu anatimemfo mu ho no mo so no moda o mo nda esan se ade ohaw no so na beye dadwende ama wo no edi nsem sei edi tuja ti we abuse no sese ye da fie kura ye suro man wo se fie we beto ukwa ti sese a blo we na tia pillars no bibia tia o man si fie ni ye kura. My concern is on this building. This building is not strong at all. Even the pillars are tiny. This it was a small house like our own, and they just built 4-story building. It doesn't make sense. DLFM 106.9. Eniya uti Tememfo mo Tema West municipality nim ana omochi omagin. Manage abaya na wakasa di twa to no say it doesn't make sense. So wo hweda nya siwa kofi fada na to so. Eda na nan asa fafranto nan. Ana oche se pillars ne crampo de wo de hwedan no pillars o mo de asie. Na minimu wo de hwedan nya boso miensa. O se nan. I have 4. Eda nya boso nan na hwe pillars asisi form. Na mo se nipa man kwotenem. Minim contractors ni binim kind of work am ye manipa ehu o. Ana efie wura no ene mpanifo no musika na made mamu de so anti na mo ye sa adwuma na ana. Ana ebia ne nipa nkwa na ye adwene ho sa no Ghana nkwa de didi agro. Wesi wei se nipa man kwotenem. Hwedanya boso nan. Hwe pillars asisi form. Na efie wura no senko twi omukaye ana wahu se omu si dan bi se na pillars no fie ka za ko beka. We students o hostel ede ma student. Iti nipa na ye ne dia ona no. Iti we hu. Yentu aswe. Se Ghana na de bia ade ba ko ayepe eye moja. Moja nguya nipa ho nto no. Yentu akase wono so na ye monwura mu okua ye mu sense mu na dem trenia be de chire edema competitive Africa Rise platform. Eya Dr. Ama Anen Opon Dua. Aden smart to chire mam. Ghana de sha wono medua mu wo mayi mu no. O maso aye hyepa. Every say last year fie atwa mu yi o madua mo emo na so o mate pa agu esen so bepim samre wonu nya to form o ntumi entomo no na ye maame Dr. Opon Dua chire mu a akwaya adeso akese pa de atu akwafu yi tiri so efise sabe so ye kuani wakwaje bosia kwakwaye adwuma ya me ya dom no ba na bakama watwa de ahye sen so na wunya atofo a na sabe inkwesi adwuma be na sini sei wabra gukwa apafosika watu anyina kire fa nwa hodo de ya adwuma nyina na kwaya kaso a emo ne hye sen so asabe okuafo no nkuto ne mantumi nni onya tofo ho aya den de ma o manya ha dwen enti aban enye biribi emfanfa ho na yema me kire mu sei edum pempen so ha dwen ubahu se na o mam ya tena se na nipa bi akwamonone akwafa mo de ba beton fofofo na Ghana ni aduam o ha no local rice no na ka sen so aba ne se ha dwen edibenfo fa nhyepa ngwa kwan mu na mwa na ade hyam kofa mu fa wono ne ba no munyai na Ghana de na aka ho no mu ne yenni na Ghana ni so sabe odua no ba ya onya so mfaso yeba me kire mu a enam ne senti edu pempenso bi a ekuafo na omo Ghana ha mo ne bo akosoro asana mo ne de ni ntino omo ntumi nto sabe krani obi kwa akotwa de adwam a obisa bo de ne bo wo fam na oto na wo de ne bo den a esi de ne wato Ghana mu nso ahonde wo mapa nanso nam hyehye pamfenifo fa ngwa kwa mu nti emo ne nyina kadam a ekuafo ne brepa ne senti o kire mu a yanka nkire Ghana mampani nipa bi a oka ho oka bi yeye ene asɔhwe ma Ghana ekuaye so sei ekuafo ne dan wonom emo akansen so afi nso emo na bapa sebe yo menya tofo no ayeden edu ba bi ekuafo ayakwan nye enti obesra banye bi mfanfa ho sebe ya Ghana mo no nipa beto akogu eye om stores no maton
na akuafo no nya sika akwaso asikua mega na fo nso enya adwuma ye e wo manyim. And so farmers got stuck with what they had and nobody was buying. The people of course were buying the cheaper imports that had come into town. Now farmers have planted again with the new directive from government. They also got seed, they got fertilizer, planted again, and we are now in the harvesting season. And now there's the rice sitting from last year because we haven't been able to sell, and there's more rice coming in. And so that is where the tricky situation now is. DLFM 106.9. Any awuti ye no mamia in fact. Wajini din ye pa wo mengen mo no na ye dwantwani abedi akire the competitive Africa rice platform the din the doctor ama anen opon dua ene na woti ye besre Ghana fo moma ye ntoye de no na Ghana ni enya hoden na wonya adwuma na dodo na so mfa so nya adwuma nye ye besre mu ada ye besre mu mo ahodo na moto no monto Ghana de ni mi se metadi local rice na no ana media wo fa ni se mani nhada anye mo ho but medi mo pa de a na local rice me pepa na yankenka dwencheri bi o Facebook no so a piaga de aba na o se o de yankopon ase pa de yankopon ase nyame ahwe so abo no ho ba de ye ka se be mo de o hwe life edi free achem asafo na junior papa de aba na o se good afternoon dear, God bless you more no de yempa ebo aka ho yada ase bompa ye ma na yenyini nche me wo fa ase presra wo sei me wo fa so mpanase mpam wo so hwe life edi free osu enti me wo fa ase presra wo sei ka cha de hia mu osu se me chiache mu awie why na sweet Elizabeth as usual the binam no chire ma good afternoon my handsome darling better can you see na bibia me biawu nyame nhyira good afternoon my handsome darling uncle Sam papa bi no say my evergreen or evergreen na me de matwintwam I don't know can you see evergreen sikapa now can you say there say me evergreen bi wana me so me ye mono there wa ye there me what for this with Elizabeth when you what no I said this accident case is too much or say Sunday and birthday any abrani mpa prechire mesra me what for this with Elizabeth Sunday mesum Jesus na braso na me celebrate what na mpa prechire ma eno ano me ntinti bia na maka so happy birthday to you in advance me what for say within this sweet berry nyame nhyira opim na Joe Kinsley eya de aba na say God have mercy on us nkwanhia ne de sa galamse no muntumi ntu ase o je sojafo ne bam kai o mehwe mo opa o mani boys na ni abro na Master Planner Junior Kentampo de aba na say happy God's birthday to my mom Madam Mary Frimpong inside UK and the ska o ma me ho I say Newcastle. God bless you abundantly wishing you and I was saying wishing you long life and prosperity Mate, so Master Planner Junior Kentampo ma me Nyankopon hira no na woda no. Onya le sonku fisa batan de. Nyankopon ma batan fo nyina na. Share sap de aba na say. Ohwe live e difference awam next filling station. Me wafa say na me hira pe kacha de hwam wonsa wom say me chiacha wa wiai. Na guys, abana sika asantoa de aba na say greetings from the guys to you all special to Silver Lady. Esa. Ohwe live e free amasaman. Me da say Mebel apia osenya go ponhira Mr President nisu so pana dwene pa wanya wa Ghana ho yada ase kasebone ye gina wesu ya burukom se pon na emusamufo no aya maize mebele ntwene se mo ede ema yen Mr Ansroja champion tailor didi a shada kama wona Ghana card so no aya Mr Frank Jelly ede ekonenam abefo tenta no so Facebook and for YouTube akasebono wonya bi ehwe ye na Mr Samuel Akwa emane boni din say Ozigios echenchem efreni fruma mayewe makasebo no emuda hodo mokrogen edemayen na akenkanfo mienu a yesin kunwa ye honetia sentemo ye nante ye nkoye chine koye nimu yesin nyina guanum fita jedem ye kaboma eye aduosia enan 42 64 won ene guanimu di amemeje so ne ye wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B menem wo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa nti Adjoa ne Kwadwo kasebo ani all right ye kwa hwan na eba na Adjoa si one hwan kwame efum and afi sexy journalist kwame efum la ne no your friend say aguna PSC buamponsem nana buamponsem nana dokwa omahene ne wo fa se de no ne ho fo na mom maka chere se obenya 55 se media yi bi die Adjoa koye biga kwesi die ni bi
jo kotoshe because ahenkwa de we ohene na ote ahemfi a wote mpanifo na so matiri hu fu because opani bi wusi ebedwiro tire ho de ma okwan manifo na Adjoa Siki na eba me bo a ene da ben enti dwumade ne den enkai dum e be sere wa obi bia firi mu mesere wo esu ni nya usu a jama kwa me afum na Adjoa ne sexy no mu nsuma wate o wuntua ka pre ye free enko ha obi ankwese osika ene wachi anyem no so bebo firifi ha no musi ne de ama wo o kasa firi wo de anse obeja ne wa biem machines ni biem mani nsi ohu ne jama na Adjoa Siki mo anyem ni firi ama wo esu ni emo na mo be no so mo amunni ye nje mfa anya hwe mo de munni mo ade na mo mfa esu ni anyem ne mai ne ye ho adwuma na Adjoa Siki tena sa radio no wana aye den wana otoye o tena sa enye den enye odi abi wo don se kan be ya wo den na mra ya wo den se de papa no Adjoa Siki yo bi opefans pa sana mrane na ye nkoni yenya asem achire muhima fifi muhima enkeche hima radio mu ya santa papa no Michael Jackson oh ne ba bia wu ama no wo bi abeche na na dabi soroko e ni obi abeche ndia me de mechia eyi ansa Susana owe kuropon mechia no ye ni obi abeche ni bio ye mamu nyina moniti ade hye